Akwaba. Eja o osofo. Akra mane. Eja. As a punk is what it. Na dey so say wo kra onipadua nkra eso beti. Debbie. Sure. The way I see question, that's it. And you say be a so ticket, I say question. Ah, okay. Say or a lot of dynamics. Ponko no. Timi the bar from cra be hu me aba fi se bia jama me nitri nwi biem. Ade be twe be hia me na say agina so. Di bibia otimi ye. Abri bia ne hye de wo say me yema no. But upon kill you abre pa o. Why ye adwuma na say wabre. Me bisa so ye adwuma but we adwuma na abre. Wabo modern. Ati aze ye friend generational punk. From generation to generation. Enwa. Obi ye ba ko mienu pe na ntiri hu nyina apa. Obi. O try oh. So we feel so am farm wa. Punk no say the future ever. Na fi say dey na onipa de na onipa dua na odi gina no wo ho akwa be na abefa na ofom ha. Akwa babra. Ye jaminu. Bi aboko bema Omane Acheampong. Bajumedi gina oma nipa de wa fam obi na obi kra nti bi da say say apensi no wa fam na se mba na oka. No so no so afa bibi mu. Ti enu nti de dwumedi bai. Ejama na wabre. Oh, abrabo de Edi kan maminchia Ghana fo nyina. Happy FM 98.9. Na menchia mabusuafo. Ene madofo. Kankan Ghana sofo nyina. Nyamishira obia. Obra de yenkasa ya bre. Obra no. Ono ankasa de ne ho, fe no obra. Na uye nipa esese wo sa wa ma obebo Wa mo bra na ono bebo te ne bo no anehia aida se ono ebo wo na wo bo na se wo bo no asekire ano obra no de ogina ho oh ye friend no obra na aida se wo ebo no tini se obi abobra te se wodi ni sunkunim wodi obra sunkunim ena obra no so adi obi so sunkunim wantimi amo wa mo bra kra tini matre mase obra ndi owo ho na wo bebo e wo jama ne wan ye wo me asante fijasi fi Bruno Benson me na ne mo former boss bia no ane friend Mr. Omane na sisi a owo Jubilee House no oh ne papa intini friend Omane no oh Chief Omane asokire no ane papa ye kra be ko bi mi hu wo Thomas Omane Ajeyi me papa awade me ba wiase no na ne yonko brebo a woni no ka kukuamusem ene ne nante se de me ne Great Ampon na moyi na me papa yonko brebo pa ene oluma na mo besie no mo boss no Thomas Omane Ajeyi me papa enti me papa wo me no no ka kire se akora we de fa na to me ene ode me eto no nti ene ye frɛ me Omane no nti me di Omane no asekire na me kire mo ene no me kwa burukyire nso edi Omane no na ekotwitwaje me kodo na minim obia edi Omane no ene ekotwitwaje me ti yenin komonfa di no de to no nti papa nka se edi me ne da mobusua no so a afi Omane be wo ni nyina ye frɛ ye Acheampong to wo de no Omane be ka ho Omane Acheampong to papa ade de me di nachi no ye frɛ ne Serebo nti me papa no ankasa so na adaka mudi ne Serebo ye frɛ no Emmanuel Serebo Acheampong ana se Emmanuel Boaten Acheampong ni mi nyina ni di ya na ono so Serebo no ye ono no edin a de to no so na Acheampong no ye ne papa edin di ode no to nchen no na je say in short ne friend papa EB Acheampong Emmanuel Boaten Acheampong di minimi nuanom nyina obi a de Acheampong de mimi di na chi no de to no nti friend Emmanuel Serebo Acheampong but in no to aso sa where do say papa ma ye 12 we are 12 yeah 12 what does it say 6 me ma so ye 11 Stella House me to so 6 akwe bo number 6 ni enye djuma keto ha on se na bidibele no uje vivi top ni ball na down na ball o ma bo kokra ni ball na young ones no ba ho o fa na ye dey abrabo de e wo se e kan okra kire nipa se e wo se wo bo
What answer? Ono bebo. Even you wo afijase assistant. You wo afijase no. Me start school ho. Adwuma nti. Me papa asan de ekọ Kokrantumi. Achem Kokrantumi. Okay. Me papa firi Asante Dwaben, eni Kofodua Dwaben. Okay. So when you krokro. Abusuafo na ewo Asante Dwaben no. Omo na migrate Aba Kofodua Dwaben. Kofodua Dwaben no. Still a me akunya to sebe ewo fie na se obi wo Asante Dwaben a sebe ese no a yekofa na ba ma ne bedi. Ewo abusuafo ba. So don't na otumfo ba Kofodua no. E na me ma me fi afijase. Me no kasa nyina afijase nkruto no mu no ba ko de senieja me ma me wo ho sisi a me koto no brebi yi biase. I remember senieja me koto no share no one that was the first time we shared. If you go grant me yes I'm eba back to senieja no one feel saying I read no no one feel saying oh na misa so na mi peja nti ye be du senieja na ho na brabo no yam jini senieja nkomo senieja yini nkomo ya ne osere senieja obetimi yini nkomo hwe me ma me abre ye ho papa I don't want me no papa ntra one papa ntra say me ana me tro say afijase ana ne yete na papa san de nyina e call back to no ma me nyina yes e call Kokrantumi na ye fi Kokrantumi no na o say san ba back e be settle me see the word umam I didn't na e ba ne sa I don't man tna say o ka say o try na o no ma me etienti muntu kwan o ma me no papa de amu move me tna va ko o me hwe no from Breno side say o say o ma me Breno tna me ka say no nko a me ma me abre ye ho kopem say oba tan a na ni abre so be raise ne ma de eja me mitu yo ba bia me ti sisi e ufi bia me timi to aso sa wani ba ho se me wotamale nti ye ma me na yikura no a ye papa ye responsible as a father though but said na ya door so no yegu ye ma me so abribia na oba tan so force abo ye papa said de o betimi raise ye no o ma me no papa na wo 11 ni nyina me ma me no papa ye 7 yes 7 wana papa wo ma obe ma me so wo ma obe na me papa wo ma mienu na ma me so bi obe na me ma me so wo miensa but ni nyina ye kabo mu a me ma ye 11 papa ma ye 12 ni nyina so me to so 6 yantoso ti senieja ho no ono de sebe ado no mo do na o no we den ye ko school a ye pon kura gise kwafuom ansana ye be ko na ma me aye adwuma dua no bo roba because ye do so anya sa on tumi ehwe yen ti wo di kan kwa homache ko besi ne efre bi se ye kwa besi oko di atiti egu ase ko na mkrofo besi ase sa untimi ntibi gise di atofom na ye de ma o set a oba besi awe date besi dua e konkurati we be date enti de me ma me benya no na ye hia no wo afuom awia na ya pon school no afuom kwan so wa etere bia wa wo ya kola wo school mu nya otun se wo ho mfa enti wo se me nko wa nko so a unya aduane ni ye mo ba fie so a ye ma wa aduane ni etreni ye no enti me ma no na ema ye kakra bi na me ma na ye dɔɔso out of 11 no ema no ye miensa okay ye ni aka nyina ye me ma nti ye treni ye te se ma se de ye kwamuchia na mo ye mpanifo mo na mo ye mpanifo edi kan na dabi na me ka se na obi am to so sex de me ye ko ye banyini ana ozo mo calculation hu ade me hu ni ye me na me kan kola no ho na ye treni ye te se ma aduane noa se de ye kwamuchia se de ye so bola kotugu bi o ha bola no egu kentem na so na nso no egu tim bi kura ba wanum but so wo 10 se wo ya wo se wo ye konsuo wo nsutene ho ni akosa nsuo wa nkonso a chese training ma me de ma ya de nyankopon adom ma me ya de to da bia no boyen enso se na wanye nsanke be hadwen enti se ni ja ho no nso iko school a omo nim omane enim na ade ba ko nwanwa na ye hu ne se ma hunu ba bia nyankopon honhom efiri be hye me mo frase sabere ya me ne o ka sei minnuanum nyina no obi a nkwa sore sa ta ma so me de o hwehwe me na ohumi a o ba be hu Roman Catholic sore de me na me do sore dan ho me na me pepa sore dan me na se sofo ba ho me na me hwe fada no de eche se
nyame dwuma no ebe wura me mu firi me mofrase nti mete ha no se wo pe obi a se wasom efiri ne mofrase a anya me na beka udu ye kuruma obi sa obi abeka kire nti anya nwanwa se awurade nam na humobro so ema Omane abofra me ba bedu nkran ha sei na mo 14 years pe enzo me na mbae school room dabi na minimade ti satam no mawie sa JSS ya se de ba foforo no ma fam apie ama me dimir ka bakra ha me wie school no enye obi na kan se memra mete e wo masom se firi ha ne ko nkran so na minim ba bia me ko me ba no so na Roman Catholic asafo no as young as I was na me na me ye wo kwa master ade no wo me mu ti se tumi no wo me mu ti se biribi no se wa sheda ko music school kra oba se ni je Roman Catholic ho na oba beto Omane wo ho a se the music na se ewura no mu no ontumi nti ase ma ne ye competition bi ni ho a de ko music ho ma number 1 but still no na o se me feel because na me tini bi se me move to Accra na me bae enso adwuma be na mba be me sister pani your first born na ono ne nikunu wotema nti e ho na mafa ne se eye mabusuafo a eye na matwa to one of size of beba then the council beba you just had the voice me the voice say me move from the village a ba be den say me ba me bedu ye no say me bedu ade betimi no na meye so watemase Yankopon voice de wote a enkasa nkyerɛ each and every day na wo so wo di nyansa ebe follow voice no na wahu ne yesese wo ye me bedu ye no me nkuta sika adwuma bia ni ho me nkuta certificate bia nti sapo aye di dware na ete sapo no ɛna na meton sapo e di dware ma ton ko fa na he ko fa no Caroline Accra wana chew say ye beto na say wana na brother bi ye frɛ no ye bono mran so date ba ne din ye frɛ Kofi George ana Kofi Kito anu so fi mi krom mi be hia no wo CMB mi be hia no wo CMB a ono so aba betena CMB ho hustle ti mi beto no ho na kan to buy one call efie uko CMB me ba saka ha ya tina da he na me ka se eda bi ho a na me ko tema o ba foforo no bedu ye uko tema ana say o ba na be si second no no me bedu ye no me ko tema okay say you know oba fie ma baba to but situation no enya situation wo betimi ade wo ho atoso se eno e betimi asolve problems nti say we ja ho hwim that's how come support on no e shase nti CMB ho no na Kofi George no e kire me ka cha nse be bibi a misika bi ekuta me small money me betimi aton but me say the system no tie no aka nya bibi a meton support truly speaking support no me ankasa na me e ba me mu se me ton support no ena okokire mba bia menye bia tonti meto na matwitwa na mede nam ti ewa na we so beton support na on to bi da dabi me ton bi da ba no aton bibi go akra na se pen sekura na se de ma me che ban check kura enya na yeton se wo no obata wonya enam bi na obeton a yenya na de ekopaye na yeton enkuto nso ni nyina na yesoa edi kini eton nti na nim se ade ton de upiska ho na ade wa dwem fa certificate ho ena me bedu ha se no nso no sabi mi ntimi ko wia wo bibi na mi hu no se abrabọ no e wo se me bo because se ma angere me hu aminim se ne a efiete ti supporton no no to be honest ba bia onyankopon di mi abedu se na dwumtuni a onyankopon adawroma ye fra nyum to focus for na ye fra Omane Acheampong kan ho bi no e ye supporton no mu e na mitimi bo asika no a itimi ko studio ko ye nyum support me na me ka kire the there be remember support bi no net support chiche how the business was tell you si ase kakra no e tini nko a adwuma wo mu ano no se me nam saa me twitwa ahomache ne masim nti bebo 6 na me wo Caroline on be shop by 6:30 ko fa bi na me twitwa apesize so twitwa ne say wa na meja me nua no mo me don bank ran no beton support no bi 2 years say catch beginning no unye bi da no akofa for the first time how do you measure how much abenya wo mu ne bo no na me hwe so twitwa obi ankyere no answer me ye 2 sizes ba ko so pa na ba ko ye medium onzo obi ho pesa pocket ye
me ana me design ma de na me na me hu say me ton we say ya na me ton we say ya menya kakra so nti ma fan bebre na bag bi bo me kon ho na ebi wo mti san na ma san twetwa bi bitimi nante firi Kaulen ho sa time no bitimi nante me nam ha tesa no ma wie side ha say no adabraka ho ma ba circle ha ma wie ma fa ha ma besen collar pass ma ba onam fo mo umfaka na wo faka de aka no na beto ebi wa ebebo 3 o'clock na me ofanko bere ya wo si David nti wo sha say so bo ba akra no wa fa wie nipa mu ana na akra wie ebi wo ha akire yi onyankopon ya madome ha dan o Madina dan kito bi na mkofa me nua no ba na ansa na no ho me fa sapo no wo Kaulen me koko duru Madina anyumre be 7:30 na efom kwa na mafa akodu fie that's the truth nti sapo no eto da bia mtimi hia obi abrante wo ye nice ba wo ho ofe na abrante kama say na sapo na auto 8.9 Happy FM. mi hia sa be say 3 or 4 almost there na sapo na auto obi wo friend on the office bi ho a me na mo sa me yes sponge sa na me yes sponge sa anti me kasa sa na obi afre me bi ho o office no atwe ne kon wo mpoma nti emre bi obi frɛ me sa ma me suye ka kire na o se kofa kire ho bra na kofa ba because of to be because of 20 many agi do no se na adena nice boys here na sapona auto and I said and I'm catching say at this particular moment you know the music abeso and I me no so in abrabo you know you do baby a nya de wo pɛ na sometime obeyo say de wo ho de obit ese won say bibi at all costs adekodi nti ama bonefo sama dɔɔso wo yema yi mu no enipa mpɛ sɛ obrɛ ba to pɛ sɛ onya bibi nipa mpɛ sɛ obrɛ ne ye youth no majority of them doesn't want to sweat but they want the money they want to be rich overnight na me no man konsa out of support on I was able to rent into osha na uko no kan na usu o ka sa kire me no me twen me ho no o na ka kire me say no support on de em wa nti me free no office ho no na me kotena adua bi ase na me dwene no aton for how many months no maton support no me ton no for years because that time I work at no aton ache o first one no happen you know na me sha ase be say 4 months and 5 emre bi nsuko for dia o ka to support so me ko sunwa nyina support mo track support no me nua na me di na chi o ye panyine sene me no se we headmaster support no na me de hwe no school man ko university support ubusa obi a o ye krum obaka chiro me nua no ye wo school no na ono di manim na me di na chi but ye nyina ye ni made ye papa made onyankopon adom nti no adenim de ye wo but na me nua panini was extreme it be fan free primary e de ne ko middle school e bi ho kra form 4 for your primary no timbe fan de ne ko satan form 4 for no there is no way sa little tiny boy no e betimi a follow beyond first 5 enya possible me nua no ti no owo bibi nti me school tena fia na anidaso bia asa no na me ankasa me soja sema no se sapona me ton no bitimi bobo iska no nti onye ready no onko start no onko second school nti oko St Hubert ai opokware compound na chino ho no wie form 5 ni nyina sapono a wie form 5 a wasan atwa oba ode no kwada so mo wasan ba Pope Jones e wo Koforidua Pojo ba 6 form ni nyina sapono a nti firi ho no na me so maton sapono ma nyankopon ayamadom matimi abobo sika no aye me first album ti o first die now o renti at Madina no enfa potinanati na e wo taxi rank no area na what single room another single room ne ka se be to say mo studio ha okay bibia o inside e de ne ho bibia ni ho
But I was happy. So what my year I was happy say that's part and someone go for catch you I was happy say many baby ada. Until quickly the confirm minion omo village ni nyina ba. Now family kakra otama se ne okan no. Oba akra no. Me betna Medina now nam. Even say now nam na unya han dan no. Se nyunu juna ntimi nkotama na dan. Oh any baby a medu ni say de meda de. Sa da no na be kire. TB saying what's a night experience when on ya wa reho Osofo ense no de ye kan nyina be ha o. Yenko. Emre bi new plan station ha. Okay. Ade me tonyo sa ma ade san ye. Nti ade san ye no mu no. Ade se me ka se me twa kwaya san akọ tema. Na makope ba bia da wo me sister no mo ho a. Ade chi yan so me san ba Kaulen haya na mpe baabi na medi misika no esiye e wo me ho ti me da baabi saa na ma me bi benya na me se krache ensuo amuna se de eton na nante bebre ni nti oto ho a obeda very physical but nante saa nti body na bre nti me da ho na ma me bi benya na me se ensuo no beto na baabi a oda no se ensuo to agata kese ne yiri ba nyina anti sore ne ko oefo no bia na wanya obi e ka na wakoda ma ha de very dangerous on wen zo no be fa o na me ye fast na sorry ana biem because me yam hye me ti me manko oefo no but me tena ho monitor say so beto kra mani fili no me hwe se enso no ba me hu ba bia me dwane akọ me tena ho ma enye kese ansa na mafi ho one of the nights I'm in vida ka kire so enso ri toy enso no anto minim se ebia se dem yam hye me no na me expect se enso no beto no ntina wan da na dwene nyina ma na biem na ade akyen ahomache no me fa ka ko ka ulen ko fa me tina once a while se wanya ba bia we du bia no wa chia ho ato ho eno ano no continue eno ano no because untumi fa sa sika kakra suppose sika no enko tua guest house wo ba bi se watu kan kosumianti ko akoda ho ba bia me ko yi bia no I find my way to get, you know, tinye better sleep bia na benya ucha ho to kakra na wani kum kakra o pija oti to find my way to sleep till the next day, that's all. To rent it don't find you on buy me nuanom nyina mpanifo ne omo ame sene wo nyina omo yesen say na dey on buy obia who do mean sing room me nya wa he please get to me lidi wo nyina to Kaulen who do buy say so on the tons support bia na ka che omo akra na na dey on buy the fact is that we bank na no krampo no o brad who took kwa concrete o bakra achievement na ye ni bi me ma me ebre nyina no me na me vision ni say metimi ayi bibia ma me ma me hu awo so mfa so because na wabre ntimi ya bofra nyina no me yeska me de boa me nua no me ma me ye be ba ma me no ka che me nti omo bedu nkan o ka nza mu beton support omo yere wo mo pa na de omo ko akra sakra hanam don buy na de omo ko akra center Kaulen me de omo ko obi anim ho me wo fa ba no a nyame fa ne kra nsie ye kosie no wapem so na ano ye no ono so me na ewu ye no odi ni ja me ma me ti ma me na hwe ne ni nyina bom ni don so me de ne buy tuso omo nyina buy omo nyina ti we dey like what baso be set omo up se ma ba se obi amedi pa nti we dey na ye ma omo me ko twa sapo ne bi ma omo wa do sika twa sapo ne bi ma omo me amedi sika twa sapo ne bi ma obi a na me kire omo se de ton no ne ade na me nua bani ba ko de e fra no braje kwaje se utia no odivi sapo no ton no ade dro odivi etimi na ntesa na bia yakohia unexpected place na wa crash ni akra bi chana braje e ko se ogumi de mi dimi ogu mi de mi dimi o ma atom enu bia ma me na ma pe ba ngu bia dindi o de mo nko na anyimre ba be sha ofi anyway but ni nyina echi no me sister ba ko me papa ma no baba ko pene na wo enti ono so no ye knife born to my mother na ye me wo village no ba bia me fa bia no odi machi asori ba bia me fa bia no odi machi nti entempa no a na menya ma me bi wo committee 1 market
Nampani chose minu about no one tip Besaka a bit me on confinement on my boy. Not my man, friend, Madame Populampo, or Yadani Otton Catty and morning sign Oh, fear. no some confinement. Let me dimilk because me who say a honor future be any ho. Until the above one say for the meantime, no. Obia me Family and a few answer. Na ya be hustle wahana ya hwedi onyame beye e bia na yetimi aboa maame ndi me sister no baa no me de no koma obi tena kotena obi nchen kakra sa osan timi sa de no to adwuma sesi ya me no wo kasa no sesi ya me no wo kasa no sa me nua ba keto ano a me kofa no ba me kokosra na me hwe ba bia oda no a na eniso atata me na imfa no da mo eniso tata tata enipa ho asem kanti nipa na wogye no kora woboa me na sɛde yɛtete yɛn no ebi wɔ hɔ a sɛkini yɛbɛnya ba bi wɔ hɔ a enka nipa na hɔ but tibia be musa onipa no so aboa wonti nyɛ ɛne na wo ba bɛka kyerɛ ɛwɔ public sɛ asɛ nipa na amotuti mi nua no but the only opportunity kwa da hɔ no what you say enso enkra ha no manfo abrabo nti 8.9 Happy FM. So one thing I say na ko hu na ba fi sɛ bia bibi na ɛha no anya sa abrabo sisi a me no ka sɛ me sister no a me de ne ba sa na ɔte obi nkyɛn ba bia ɔda sɛm ne ade ne ɔbra sisi a me no ka sɛ ɔno na yɛ the billionaire among all of us. oh Me na me ka kyerɛ the friend sister Faustina me papa ene me mama ba ko pɛ no sisi ya me no ka sɛ abusua no ma ye de betumi onyankopɔn adawroma aburuchi nyina me de wɔn akɔ ebinu after supporton no onyankopɔn yɛ madom ema mi hia ma me bi o saponum na o ma me sapo bi se ni kunu yesi ma nti me mfa sap ɔsɔfo se nyame enka nipa ho a no future se nyankopɔn ka nipa ho a de oni ani da so e wɔ nipa fam no awurade ɛbɛsoma wɔbɔfo bi nti fa wo ho to nyankopɔn so me de ɛsom a me fa no me mɔfra ase asɔre da ho adɔ asɔre konka me na me bɔ me na me lidi nwom to ye kɔ akɔye na kyɛ na I was so passionate to be in the service of God obi abedi mi ho adanse wo ye kurom ne afijase mpatam ho ade a kyerɛ na onyame ohumi mɔbɔ papa ti sapɔ no ubeye yie wom sɛ minya ba bi tena nya duane di bitimi bobo sika no kakra bitimi ko studio because me no ka say na talent no was burning. I was burning up within myself with the talent oboafo ne hwan mi hu sɛ amanfo ehwehwɛ producers na ani bi ka kyem sɛ mame nante hwehwɛ producer bi amenyere me ho na me de menton no ne ma no emu ana mpa so nyankopɔn yɛ madom a bitimi bobo sika no afɛ de me ko studio after my first album no na magya sapɔ no ton na me nuanom so ton cassette after oma migrated from Sapono now they are selling cassettes enumu and I'm saying gada iska at the age of 19 na makopi o Germany me ma me no teme nkan na me ko so obebu say ho na de me ko ya how did you get there you nwanwa me ame e German embassy na me wo pempa bi adamfo broni bi a wo Germany krum ye friend ya frekro no Bremen no ben Hamburg kakra be say 1 hour 15 minutes drive bi and I say 1.5 hour Germany de minimum ho papa because me call na me abofra na me tron say me pese me ba Germany ho me tron say me pese me ba ho no reply me say me ba or you ready so obema me whatever document invitation yes. Na maba sa letter no eba Medina Roman Catholic asoro na ewo in between taxi rank and new road Roman Catholic asoro na wana honam de ho letter box mu kana mi nya ye no se de mi hian men kan che no we ya ma me nti ye ne ma bi na me fax command nod o de ebre me fa me passport call German embassy ye mi sam one word de kra me na me ka chiro no the man visitor na make us say a visit because you refuse to crofo me omu suni ade so krasi ni no a wode ne ho ato nyankopon so no
sɛ na awurade wɔ biribi a wɔde me ba bɛyɛ nti my we sit am wɔ And you may not be can boy. You call you must say recording. menyɛ sure sɛ mowɔ saa anwuma no bi And you may. yɛfɛ moma mo you na dabi nso nyɛ dabi papa ne bɔne nti na some people knows about this track but menyɛ sure sɛ mowɔ busy a Unyo mashasi as we see and single band also to any adeno. Unyada ahwodeni for him. ɛna meka kyerɛ wo sɛ ahyɛseɛ na asɔn dɛm na na mete nti ɛnwom to adom no deɛ ɛyɛ spirit a mehu wɔ me nkwala bere yɛbɛhyɛ me ma nti asɔre no a mamfa ɛno na na ɛma asɔre no yɛ me fɛ yɛ me dɛ sɛ meda koraa me ma mbɛka kyerɛ ɔsɛ bi wɔ a meda valanda so de bi nyanem sɛ menkɔda dɛm a mesɔre a na mekasakasa asɔre ho nsɛm ho ana meka nti asɔre no nneɛma a yɛkipu no ofie te sɛ asɔre no ɛkanea asɔre no bibiaa me hɔ na ɛwɔ ɛna obi nso duru yɛ kurom sɛ ɔba bɛka nyamesɛm a ebi wa ma wɔ hɔ a na obi aba evangelist bi apie na wɔabusa sɛ mebɛka nyamesɛm wɔ kurom ha na nka mo ne mission house bi a mɛtumi akɔ na ɔmama baabi ada a ɔmte nyamesɛm nkɔfrɛ ɔma ne mmra nti mewɔfie a ne yɛbɛfrɛ me na akɔkora bi ɛba asɛni agya ɛbɛka nyamesɛm na ne ti nyine na bɔbi nyinaa yɛ fitaa nti wohunu no ho ano wɔ ɔba a fitaa no ana wohu nti mewɔfie na obi bɛfrɛ nso ɔma ne papa bi akɔkora bi ɛba sɛni agya so ɔbɛka nyamesɛm nti bɛsɛ no ɛkɔhwɛ sɛ wode wɔ adwuma no no nti mekɔfa ano na mede no kɔɔ yɛ mission house na mission house no fi bi wɔ hɔ na du fie awurade mfa no kra nsie na ɔyɛ roma asɔre no mu ɔbaa pani a ɔhwɛ asɔfoɔ ɛna mede no kɔɔyɛ mekɔɔyɛ ɛdan wɔ hɔ nso a yɛgye ahɔhoɔ tete no anaasɛ kane no ɛyɛ mmɔfra no na saa nneɛma no nyinaa mo wɔ hɔ a na obi aba asɔre biara wɔ ahɔhodan so obi ba sɛ ebi a wɔpɛ baabi ada a ɛwɔ sɛ asɔrefoɔ no tumi ma no baabi da ɛna deɛ ɛlɔko dan kora ɔbɛba bɛtutu asɔre dɛm hɔ nneɛma no kora ɛde akɔ nti ɛma no baabi ɛso yɛyɛ no na ɔbɛka nyamesɛm Jama ma misa denti na kane na ɛte saa ye nipa su no ɛna na ɛma yɛte saa ntete ɛde ma yɛ na ɛma yɛte saa anaasɛ ɛnɛ yi si teteɛ no ama yɛda nipa afro because sɛnea ɛwo kan ne saa bɛ na abososo koraa no ɔhye nti ɛbaa ne sɛn na saa comfort me come saa time meka nyina obi timi kɔ team ai no ogina obi nti ɛbaa ne sɛn na saa bere ne momu no ne yɛ what this control sɛ obi a yɛ na ɔyɛ ahodan bibisi a utimi sɛ deɛ na esi nti ana mɛnɛ ɛnokora paa ne sɛ yɛyɛ mmɔfra na asɔre dan bie no hɔ yɛtum yɛde key kura tum de ɔpa bisa hwɛ denta yɛntumu ɛkɔpem sɛ ebia na obi etwam na ehia sɛ ɔkɔ ɔta n'anim na wɔde sɛbe ne nisuo ɛkɔ nyankopɔn no sɛ osiki refuge ɛwɔ asɔre dan yɛ baabi a enipa siki refuge but ɛnɛ deɛ sɛ wɔamfa bɔgra proof ne nneɛma anwodwere no instruments no church members no kora ebi bɛba bɛwia wahu but yɛ akɔkora no ɛbɛka nyamesɛm ɔbakurom hɔ nom wuku ada ɔka nyamesɛm anwummerɛ no mea na megyina ne nkyɛn kenkan na bible ma no ɛbɔ ntwene bɔ nwom ma no na ma organise me sinken baafo no romanfo no kakra bɛ support me yawada ifiada nti fiada no wɔkasa no n'ani bɛtɔ ma anim wɔ preach no ɛna yɛ me san sɛ memra me kɔɔ no nkyɛn na ɔkasa gu masom sɛ ɔkyena mɛkɔ ntɛm nti yɛ abrɛ baabi a meda no brantem paa na bɛgya me kwan me wei nyinaa no na madwin ni so sɛ bia wɔbɛma me sika wɔ na ɛnka agenda biara ho nti anɔpa no na mesɔre ntɛm saa na dwono mantimi ana na medwene sɛ wanhwɛ a na ma yɛ late mekɔduru yɛ no waboa ne baage ano ne bibiara humia no ɔfa baage no ɛmaa me sɛ yɛnkɔ ɛna fie hɔ fɔ daa na du fie ne ɔma wɔ fie nyinaa ase na ɔbɔ mpa yɛ ma wɔn na isi kwan so ɔkɔ another town senji me so ne baage no saa ɔba bi afrɛ no kɔ ba bepɔ so saa time no na kɔ ba bepɔ so no wɔ nwura mpa ba sɛ si deɛ esisi adan abɛn hɔ yɛduru kɔ ba bepɔ no so no pɛ ɛna ɔsɛ aha na mepɛ sɛ wo san akɔkora no ɛna mse mepɛ sɛ mede wo kɔkɔ duru senji metumi asan aba ɔsɛ daabi ɛnɛma no so na kuta no ne ɔno so tumi sɛ ɔyɛ old man paa meyɛ bibia ɔsɛ daabi nti ɔsoɛ me baage no na ɔsɛ bu nkotodwe na memɔ mpa yɛ ma ɛna mebu nkotodwe aboɔ ɔwɔ paa ɔsɛ menimpa mo area de aboɔ nko a mebu nkotodwe pɛ ɛna ɔde ne nsa to ma bitiri so na ɔsɛ wo ukurom hɔ
na obeye kese ase nipa nyina na bibi ni ho se ebetimi abere wase da na mahu se onyankopon do te wakoma mu nti ene wo kɔ no fa hye otirim se awurade be yusu ama wiase nyina atum kana obi antimi mere wase na ɔsɔ me sana me sɔre ye ɔsɔ ma me mfa bagre ni na chi biem nti ɔno abɛkɔ me tu me nan kɔ kakra bɛ se basa enu ha ne abɔnte kura metwa mani bie na ɔkɔ ɛna wo sen goosebump egu me na fe hu aka me na speed ya satan so na mi so speed ya mi di free ko ba me poso be duru ya me se jama mi tuye na mo ka se papa ne yesa man ana se na oba be ye bibi e de maame nti enye nwanwa se obi kunu ho e wo ne nkwala abirimu wo nyamesom mu a awurade em hwɛ ma na brabɔ enkachi da nti babia ma bedu yi eye nyankopɔn aduro bi ni baabi konfo bi ni baabi dunsini bi wo baabi a wo se me ma frɛ no phone so kura da se me pe bibi na me de akoto dwumo a this country it has a connection with God. I'm telling you. Enti obi afa babu no preach pe message ya na anybody na ji. Abayanto aso. Agra Ndi ukopi Germany. Me kopi abuche no. Me gina we so ka kire atifo se. Emo obi din kekemfa obanto no. Na edi ni pachi no. To Walland o Germany. We go do Germany no. Say the obi na invite you so obi abakota. Lebi udetie. Enipa no invite me ni ebroni. Enti se me kɔ no hɔ a me visa no wu a ɛsɛ sɛ ɔhwɛ no make sure sɛ masan machi Wan kɔ no hɔ mankɔ hɔ atonse no me establish ɛwɔ hɔ enya baabi tenansa na me kɔ no hɔ ei sa no sɛ wo kɔ no hɔ a waba wodi ne nkrata na baaye visit na wode baaye enti ti wo kɔ nyina otim sa wo mba enti ɛna dodo a wo kan sɛ wo ba bedi hɔ no ɛna no so a ebia wonya accommodation ema obiem. And for that matter, I was so di wachi. 2 year day. Na odewo na mikro mu ni bia enyum tuo mu no na opema se ba ne fe na agiman. Na oye goalkeeper. Na oba mfie nyina me swara enyum tuo no di na enkrofo bi ma me attention na oye one of them. But na minim so wa brochiri ntimi fight ya kopɛ ne telephone number. Ewa fijase na maame ewa fijase anajubi me na bi so about na driving say ya nkyere me ne ye expert wo ho dada ntimi koje me papa sofu bi e ka anaju no ade be chan ma kɔ no na me drive ko fijase ko hwe no maame no se kuru mo na me kopa ntos ana ode Mr. Jemai number e maame no Berlin ntimi landing wo Düsseldorf no and me de mani kire Berlin because I wanted a company onimia you know be family say nua initially no and so initial stage no call for nipa boni for nsemo a anything can happen okay. to you me frɛ ya no obi emfa before me betu da no me frɛ ya no obi emfa na me dey me call fly na ko ntimi see o Düsseldorf na me fa train no mo no na me nya aberwa bi eni ne kunu abrofo mienu na me dey address ne kyerɛ me no mo ka abrofo na Omane so onim ho nti menkama comment me what address Acheampong no unti na the number na address ka telephone number na baby a wote okay okay strasse okay bla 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 na telephone number ka ho nti eno na me de ekuta me a nti yeti train no ko ni nyina me hu baby ani so ofiri me hwe da se me isu but eni suo nko a adent na ora ho so wetime tukwa me pa na tukwa ya na no sa ho because my yira what you say akura ketwa na wo hia ne ahokyire nti wafiri o maame nom kura nim baabi a wonam na wato ho atwene saa no baabi a me kɔ no me nyanya ground so say enipa na teme nka nti wo twɛn me but me kɔ se be wi se wan fa nyame anye wabrabo foundation a bra enyi kura wonyini na wache se be wi nyame nenim enti ye duru ye fra baabi sɛ Berlin Sud just Berlin almost south almost southern part no mo Hoban of main station ɛna akɔkora no ma na yere no edi kan ofi no no akasa kan me ho ɛde me fa bus ɛkɔ change sa de me fa internal train ni bi ɛna
odemi ko kuduro me hu address ne bibia ani ansa na oja me ho. Wow. Se nyame enka abrabo ho a ohia ni ba de wo bebre ha unu ba bia. Ohia ni bia ni da so ni Nyankopɔn. Di o ye de na hu no. Me kodue ho no. Mahu ho. Me klinge a ase me bobe na obi enye me so. Me bo obi enye me so santi na I had to search for a place around. Na bo say. Oh, you could do na nyimre be 8 o'clock. Di eso fe bia obeda. Na o. O pa I see nyina wo form. Me ya enye yie no. Na taxi bi be drop you obi wo the same apartment. 9.9 Happy FM. Hotel be my man no chance. Oh, there's a hotel just here. No, then there's no need to pay for taxi. Na me fa me bag na ante call ho. Na me ko buku na mo honti me wo ha na masaba na ben ho walking distance. Na ma bebele obiem wa sa for almost 1 week. This gano a ehye me ho no. Asawie aka me nu pe. Me kan so me kodu ye no sade abrabo na ye ni tin me yare. Mintimi ni din manya fever. Ti ya na ma fe me kese na me ka se e bia me wu ho. Na Nyankopɔn de na me ka se ye boni nyina achi no de ode no ho ato Nyankopɔn so no da hia dem obebo ano. Titu na aka 2 days out to aka musika no mienu pe. Na tie me sori ahomache bi ana me call ho me bele ya no bi faa. Eka musika no mienu no bele ya no bi faa we no yes hello me press ya dibia amount ebebie we no bebie na bra twi no kan kire me. So I thought to say afeni mahu me krum no onde enka ti se den kura adwuma de woni me enyom to onti free me call abron family agro no no di kan wo brochi wura mu call ye no ase ho a na nipa no be hia me na Ghana ni bata nyo no a no de metena ase no se mahu se wota bebele pa but minimu oso free bu no na ede asem enam se me bra ne ageman na address ene kuta me na me di Ghana bedu ha me bedu ye no so fe na onya no beli sa me nya no fe se number ni fie number di eba fie ho but ageman no eni ho ana o se ye no kra ageman ha na no ote na watu ha ebe se na wotwe ni 3 days peni ti me no ode ha ma me am se ne krata 70 wo move se one broni bi nti sisi de oni ena hwe ni bibia na komete mu gina no so saa ma fedie me hu se ni mo de man treatment na na fedie me hu se ne home no ba no ma sana me sa ma chi aba ho because no mo ni ba wi am de no fa ye me sa ma chi aba ba fa na busu afo no e de na ko se na e bra bia onu fi Germany first time aba beto efie o ma di na ho ya newcomers e wo bro no so na ni nua kuma na asam no to no ndi ne wofa na ba me ho no nti mi wie bibia o mo hwe no ma no ho to no na de kye me ho sa na bra bi ba e oba no se opa me jo o hwehwe bra na nipa kro na ne ka de se ani me ho no na me se media no se wona de ubi ko hospital no na me se o se yeminua ti yewura dem na me ne oni nkomo ye tena ase no se obegusa me ka wode no damase boga o 10 gram ubi oso wasene me na wabu nkotodwe wo ohia ni meme dem wabu nkotodwe wo ho damase ana o se wo be gine kana me se dabi e ka ben o se dabi so ma miska because petrol kra na me different am se asori ayo ye ma entity was so wo the same area no bi hu kire na so bo ano ntimi nyiska o se la ilaha illa allah e kramoni o yeme yiram me se dabi se no nko ahu sika de enye possible ana o se saa afi ono a kan hamza kasa me o ka se e dia se mi ni ana o se ne me ko nyimre me san ba nyimre no oba na okọ ye na me se investigation kakra bi se no mo ka chere se o to nwom o ya dwumtuni a wa hya se na
say ni kind of crazy or no the 2 million or buy it all ban the before na buy or buy no and was winning me at me buy no me wo Germany me name yidi Bruni na buy Bruni na sanko ma beto fie o ha ma me so be nya ba bi atena nya tinima me hu nipa say bi da say wote Ghana na ho kire nte say na bibi say yesi no me mouse Ghana ho so wo mpa o yasan me hu bi da enti de me ka kire oni say wo kana ekuta na envoni to car no so pe obi na ton car no ma no de bo modern say wo benya visa na wo beduru Germany na sam pa say watime anya German visa wo bedu na wanya dwuma wo nkwa na nyina kura metime abo awo nti all kono na wode telephone number e ma me telephone number na wode ma me no o ka kire me say wo be frɛ me a frɛ me weekends na yiri wo sika wo Germany wo mo yes ka fo mo ye family ifeno Ali Ibrahim Abdullahi Ali etene so ama sorry se nye wono a bra enti so ye kristoni na wo adwen se enkramofo anya na enkramofo abra unnim ba bia umu abefiri beba tie hwa de ben kasenti akramoni da ewo me life mu ukukudru ho a so papa na mo oduro ni bi o se minua twini no bunoni no ka kire me se aburuche na wabedu no na ahanso me ne me girlfriend na da ha intimate ma wo me da ha ahanso ye ntoduro ma obi sa ntia se wo awukọ na wo awukọ try lack. That is what my Akan brother told me. Wa hu se me ho popo ni bibi wa ma bibi the only thing I tell me say hotel na me da ho no bus stop na ho no se me gina ho na metimi anya ayi bus ya eko Hamburg there be bus eko Berlin Bahnhof omo main train station e ho de me do a menye train akọ Hamburg. That is the only thing I can tell me nti me nko to ye den me fi ho no ena ka me kire omo abesi ho no enti madam fo no a ma benya no wa ha no okọ no ena ode number ma me say na o kire me tam aya me frɛ no na ogi telephone e ba ni fi ho nti omo ana wa frɛ mo ko frɛ ni ko ma me na me ne nkasa eto aso be me yensa afi na call no ma bi say na enye sem na ne to ofre by ofre by feedback e pen number na me so me ba be ko no say no de nkreja say mo frɛ ni ko mra onipa no ba wo se oni ho na ma boni din no nti ni kwa say me to aso be yes Matias ba because enkrofoti Mate inipa no oso me no oda odi phone no to so kakra land phone to o ma na che say o ni ho baba ni ho no ma saba nti say na madam fo no adekonti a me friend number no enko no me friend Germany ho a be ringi sa obi a emfa no a nti ma me kopa ajeman de no say na o tu kwan o free Germany aba Spain adwuma nti but odi na chi agya say mo kan ni ko ma me say so o friend wa nyame a say ni but ma nya message bia enti na ma forget ho enti me ba ye no me be fa me bag no me say afi dem me call Hamburg no because me sika na esa enti me de aka no be twatri na mako me fa ya pe na me te ani bi mu wo maso right way mu se me te voice wo right yi mu a very dangerous me te se voice ba se me nsori a mapon me ko e fa ha me bedru reception ho no na me te voice say sanfre wadamfo no owo Germany sanfre alibi e number ne biem na me de ba senegu ho na me discan man no sesa na keto ma me na nya coins wo hotel ho no coins e wo ho phone coins telephone me di tu me bo no ba quick bra e bo ba ko pe a obi afa ade am afre through free Ghana ha me kodu almost every minute me frɛ o fra ne tom me frɛ ya no fa that's me frɛ kwa na 1,000 kra bi amfa se wa ko Spain na odi na chieja but na chi na odi eja no na me pesa ba ka chen se ubeba agreement oni me aya no no wo ka chen se ubedru a obehwe no bra na me ko hwe na wona mi no what you say krasi ni am nya me ba nya na me pesa bisa se na oye mani da so me ba na me de na bisa ne se bia ubetu kwano ya we say wanya opportunity a obeba yes that's what I want to understand ono na ma me ton di for sale ball can say
put for sale on your car before I even depart for Germany. The person oba na emwa me wonyi na Germany na wo na me ni means a metimi de nya visa ama o ti se wonya visa no de a nti one me communicate ka na me ton ye nyina me ka kire no na emi se obi hu se opese nti se be ko ha de ene enso bibi sa na see so based on that opeki on today opeki ye pe me de ahopo na me nim ne voice nso ana me se bra me oniko ena obusam se na Ghana etese wa odin kraja sa de bia tembi odin kra ba no me se mi no na me se bra me ni Ghana na me wo Germany me wo I say how Berlin me ntimi kra nkasa na nisio ena o se na okoye dem o Berlin ena me se obi a me ka hwe anjere me fra so a obi a o se me ko space me ko adwuma ho no 2 months adwuma de me ko me koduru ye no adwuma na me se me mpenti me wura dem na wo phone no ringe na me faaye sinko koye no pa adwuma no de a ka so hia still anka anyi ewurade atumi a orchestrated the number back to o se me wura dem no na phone no ringe enti wo bra nisio yoro wo shia kramonia men hwe nanim mu na nimutia na ewi ase no obi nim wo chena uni me mfa religion wo ye Kristo ni na wo ye sofo a wo tie mi atie emu nkramofo animtia na onyame na temu nyina ye ne dia sofo ade ba kwa me meka ne say ekwan a ali moja na owo nima ha na no no move so ye nipa bone a emfa so ye Kristo ni emfa so ye kremoni emfa so busumsu nipa ni nipa bone ona nipa bone aba tie story no ehwa no say oh Nico adana na se maba ha 1 week ni na mabebe o se la ilaha illa onu kure esu phone so no say ma me ne hotel receptionist na nkasa na me pan cho say my brother want to speak to about phone no o kire ni bibia oni ne kasa wi no no de brofo ne me communicate ye say o brother asane sika ewo o de ne card asane sika ba o say emfa taxi man na taxi no onfa onko Berlin hop banoff na ubefa train wo fa train na taxi driver ni nyina won chen enkosi se time no beso ma train netu ansa na okọ ni nyina obetua e no san ne meka san osini kobra hwe emfoni ntu wunua so se oye wunua ndi gyina wunua o buo nipa ye nipa papa na wunnim ochena papa ketua bi na me de meka tantan na ye ma no afa di atie ani da so ashase ba mu no o pa me chewo se Nico me ye sorry me nim se masoma obo nipa di important se o me fro several times oba wo so no me obi ama ho so ja me pese entutu obi abeba nti e na me fa no sa na taxi no ba be fa me na Mercedes Benz taxi ekuduru ye igina ho sa o twa ticket ni bibia timi mantu ahwe biem e na time no so ye ne tu ye na me titre mu sa o se ensi ba bia na minim mi redi time no aha ne ho ne wa minim time beba bedu nti ubedu no ba bia ubefiri train no besi no usi a platform no so ho no a no enko ba bia gina ho a ubehu me timusa anadwo be 130 ene kodu Hamburg mi see for man na me hu se ogina machine so na de no sane ba obe ba me se ye Nico o se kan wakoma to yam de hia na Nyankopon aye no obe fa me de me kotena ne kam aduane we jollof rice banku wono aye Ghana aduane bebire no ode be hia me na ode me kodu ye no imunsem gese da foforo ne beka papaya bra no eye me wo Germany ho a ezo unim on ma no mo bom me ase o mo bom wiki don meka no me na be fa o mo ko e we fa o mo ko e sana obia ne de onyame de ama no me kodu ye no me kai se ali e ka kire me se Nico me sene opanyini na mahu bibi wo 9 Happy FM se de ugidi etie no sumuden na hano kra no Deutschland hano me hunu se o chance kra wo hano me kra wo bebo ame enti ye de me passport no ene me ticket no eko afru shop bi minim ho ono ane etu ekon ne or outside Hamburg village no oba Hamburg city ye kodru shop ho pe na utimi de
TC Emma ona omo ho krata say on person omo ba fie ne ade no many boy confidential but you know for the sake of understanding say ye nkrofo nyanti ye koduru ho ono na de miako na ye afro shop e o Hamburg ye koduru ho pe o de ticket no ma o say e betimi anya bibi no am so okay ono ne let's obi de wo omo de wo ticket ne ba fie so obi betimi de aba me return ticket no nti ye koduru ye no e no say me fa me passport mo no me photocopy nti nipa no a oje passport na okwakoye photocopy no say na ye menua omanefo ni bia no hu Omane no o man fefe kokko bi ogina ho to oje passport no a okoye photocopy no wo omo e backyard no okọ ho ba oba me hu say na opepepe nanim na ohwe me din no say ohwe passport no no say ofre o ye musician na me say tu betimi atonyo na me say o me to kakra sata me just my second album ansa na me ko no say na afijase ufidifie be mu to ka afijase no me yam hye me pa because ba bia madunu de because I think when nim di man ne say pro bia ne obi wo so afijase no ufidifie be mu na me ka kire ne say efie no a presbya a school for no edon no esi akiri pe no e ho na osu unim AC na me say driver ni no ono say ampa na osere AC no ye driver ni aye mofra nyina o ye enua car no choro le no bi na ekuta obi no AC ka o choro gu AC na o se me ba na o san wura choro no ba o fa na passport no de be kire me say friend Edward Omane Acheampong o se unua na me ti hana wa ba ne de wa ba fie enti se wo se o ya dwumtuni a ya sore ye pe ubi mana boa ye music we no yenya tinyame bo Sunday ma wadamfo no mfa wo mra afi madamfo no gina waka cha say what is happening early no is it for re de mi hu ti ye free ho no abeta na ka no say niko me do nyame say bibi di wachi Allah sa no kan me do nyame say bibi di wachi ti Sunday no mi nua kramoni no tuka edi mi twa kwan address no say on enim ho e follow address de me kotena Sunday mo ho no me introduce me no mu ja microphone no ma me within 3 minutes na enipa wa aso dem nyina obi a ni suo eba na come back cause won so de o sha yum to asia kasa o that was yum to asia ma me peja ye he Ghana for wa kwantu mu ma ne ne awere ho a hye wo mama no osofo anya sem keto o ti mu nkrofo wa kwantu mu ammo mpa ma na e ho ya attach hom na obi esu bi de fam ne ade afi de ye pon ye pe no mo ka che ne se omo pa ne cho onya me ho ma wo mo omo pese me san ko bi no se no me nya na sa me de no go back to me ho nti se mo emini de mo ka no a mo ma me ta na mo ntu ka amra ho na me hu se mo ni abre ampa omo ye sa pepepe omo frɛ ye no be ka che me se niko nkrofo na frɛ nto omo se chena nti ye ready besa di wachi no akọ no makọ hebe bia o me de wokọ o san ye sa bra se me ka se me narrate story no about de me kan se mi nua kramoni no ali wo Germany ne mame wo Medina ne mame ni mi nua kramoni no se man hia no a ba de me kan se nyame to no kwam eno ano no e hu kramoni ye se wo ye Kristo ni ndi ono hwe bra onyankopon won kwasori o nyankopon yen sori na yatete ni nyankopon oni asori obra mene Omane nko wo enwie de manufacture ba issues bebre e o mu a obetima kan sua mu ade ba na de sua pa ne se oye o hia obi na ba ye na doye a hye se wo hia nipa mugya nante ne mu na wo ye na doye enye soma wo som ne ba bi ofri na kala wo na bo je se tete atete nanim enka ho bi o okra na tini mu na wo ye na doye me ma we mfida ade ba ko a e wo se matiefu hu ni se enye de obenya ne nko na hia ti hu obi a o mere na o hia mo abo ano emfo ni nto se bia unye minua na se unye mbusuani eso na unim emfo ni nto se obi ye Kristo ni ti ono ana bebo awo na Ali Muhammad the friend of Ibrahim Ali Muhammad Ibrahim Ali sani pa ya mboni di kramoni mapa o
enso senye wono a kam ye sure say me wu ho awurade fa no so ye niam de me fe pa me ma me wuro mfida ne say da no a hamburg fo no ka say won famra na sori ho no odrese eti say kristo ni ne me ko asori ho kotena ho me ye asori pon ye a obi ahu say oye kana moni mpo so baabi a no wo pe ede me agina ama sabe me so matimi abobra nti obra no ho ase ye we nti enkramofo ni bebe na ko hebroni no me nya baabi tena ya me start adwuma no na me ko hwehwe no me fra no oni me hia so na ni gina me kire no mu say me ba na me san akwa enioma enhye danya nti pese me tena wo mo chen ho nti sei ni no busam say was wow and you are a very wise boy nti oma me assurance say me pese me di me nua bi ba me kan kire no na omo me document na me fa no bra. That is how come on me konya opportunity a madam fo no nua no ne me nua no me do mo ko abrochire ho woni wuri no nyina akwa abrochire na oh nye omu nyina ebinom ko di basa na omafa won saso tu kwan untimi nkan bebe say oh untimi nkan bebe say Martin Salabi onya ne onu say me fi abrochire ho minya ba bi tran na afi de ska kakra ba me ho no mi hu se wote ho na wo ye music no a omo nhye dam value because wo san no ma kopere enkuku mu ne restaurant adwuma nti omo nhye da wonyum ne ye de kra they don't see it nti ho na me fi ba ye Tabita Kumi no ana me san comics wo ho nti me de ba be release na me konti musicians no mu bibire wo a Martin Salabi se me a che ba for me nua pani akora wutie me me chiano ya je tonka che me nua bi ye frɛ na Abrochire ya wo mensa o Waterma industrial area wutie nti Abrochire ya me nhira wate me se nkrofo nyina fo mo ka asemra na spray na nya sika na ahokyere enye de nti enam so ena na ma me bagana na me kɔ me ba me ye music na me de aba hits ni nyina me ba na mbe ya no masan kɔ no makoye mix na masan aba be release me nuanom me chese makonta me sister no a obana na me kana sebe no be ma obe ware no kura Nyankopɔn ya de me de no kɔ me nua chese obi a me hu a ofata mo bia because ana me de me but so be nya issue of visa issues mo oh da bi eno no obi ne be to me mrade ede minister bi say American embassy consulate ni na danfo no onu mum e fa me so ma nkrofo a me introduce no ma wo mu nyina wo kobu wo me say me de me ne embassy bi anya problem da say me tu kwan na say obi kan ho me tu kwan a document ni na ye jani because we amanfo ni so ta de nkofo tu kwan ti no e ba ya o ka kire o they knew it was genuine. That was it. And so what is scanning in adwane me na metu aye na say otu na say osofu nyansa nani ne kura so oso betu kwan a but over the right procedures no ya ma kapre ba kura me nyo na okọ enkrofo a me de o matu kwan no ntimi nkan ni nyina so efiri papa yeso o efize madam fo no senye se ohu mi moboso mi mu no a eyi na kuma mu bo a me no fa ne se menye Islam ni onyo ba bon tian che nyumbe na o de ba oh anyum no wa hwa sisi asa the system me de na me family oze edino o de edino ti di be no afriba to oh anyum aye ba no kanyansa ho asem sa ukra ye nyansa mimi wose na akai oh nya wo ho pese ba anyum no manya vision bi said ya metanya me de nyomba no na asema mete ya ne se emfa wo ho ntwere futuo na futuo nya de ba 9.9 FM because enye futuo bia na o se awurade ho beka kire me se afutuo ni nyansa wo pede me se me penya so se ha emfa wo ni ntu afutuo so na afutuo wa nkase ebia na se bi o se afutuo enya de pa at the end of the day on kire mi mu no enkyekire mu amenya ya ne se udu ba bi ni ye tu panyinifo a enyansa no ma na tese wa mobra na Yesu ba wiase no unhunu ba bi wo toro semu se na awurade kwaji afutuo